Kusazi for and Sabia Moka said it. Yeah, I'm on here. Okay. Yes, it's yes, yeah, Kusazi for Sabia police escort as well as military escort. Right, I was on for Mechachi will be a main Hakwaba, Edinburgh by Grace TV. So, Midi said, Trady and Ponyanko Panto. I was here will be on here. Said there be a mechanic. Say, Ubi P. Yes, so our channel is on us. Ubi PVDs were. Mr. say, I am in German. No subscribe to the channel, mammy. Now, if you watch share, I'm out for front, so any be a share. We saw based in Michelle. Now, on your also, obviously, I be a saying, I am Manhyia, I am Otumfour. We will the entrance to the seat of the king of the Ashanti kingdom. I said, you know, Bawku, Sabi, and Tokwa, Yemfi Bibli, and Eddie Adishima Menya, Adiabisi, a Breäks, no Casay, and Rada, and Manhyia Otumfour, Mr. Mika, you are the Asantehene, and a Bawku, addition, a funny nation, and my brother, because the final part of the mediation, I say, and you know, the go come say, as we do a banner. Odinina every year enra na abusia anyone here waha ye dey course we na besomo yeah o share the excitement on the face of the people bra na omo ba betina say na so mu na ba kotokofie na wa be ka yewura ho na bibia ye bokwa na nya asam keto a ebre nso Nyankopon twedi ampon ehu ye mobo eye adom na yewura nom sabi ene efani na ehia wie no obia na ofi Manhyia kotokofie ha kono obia ekwa na he's living, and I said they are living the palace with excitement. He can I can say any man pussy for the can APA. One more if you got to feel no more no what they say man say will be any aje ya will be a bussy in the same vein. So a year union Kusasi for nafe almost a cotoa almost many aje. It was joy, excitement all over the Manhyia Palace in and around the Manhyia Palace in the Garden City and the nation at large. Now I said yeah no. That's all now almost someone more can any general woman and say asumdue and almost no more GDA pass crop Asantehene and someone on my country asumdue ba ama obia betten ho ase na asumdue baboko the biaka islam and Ghana and my new na busia officially kata every Manhyia Palace Manhyia Otumfour aba efa bokons and semi hono mediation abawie no yento ye boase na yewura nsem yankenkan bi na amansan nyina. And so NTS Indicatano and Ohaya who say the seal of the king of the Ashanti Kingdom, Edaso, Manhyia Palace, the Chief of Staff, Office of Asantehene, PO Box 285, 285, Kumasi, Ghana. Yeah, December 1st, 2025, Nakate, about 110. Now, Chimwa, I say His Majesty Otumfour said to the second that Asantehene today rounded off his mediation efforts in the Bawku chieftaincy crisis with a face-to-face meeting between the contending parties at the Manhyia Palace Jubilee Hall. Kumasi, Yewura Kobi Asante Kotokene, Enra, December 1st, 2025, and then they try to work, on a funny, woman. This is almost our Bawku consensus. Me union Kusasi for any union man pussy for no mean share. When you say face to face, you need to talk. We na a pressure say as we ebe ba na Oshia ewo Manhyia himfie Kobi Asante Kotokene Jubilee Hall ewo Manhyia himfie ho na Oshia ne to so bie mu a o say Chief Tarana John Guma, Paramount Chief of Tarana Traditional Area and spokesperson of the Nairi, led the 30-member delegation to represent His Majesty now Bohogu Mahami Abdullahi Sheriga, the Nairi and overlord of the Mamprugu and the Mampusis, while Naba Tambiz Balug, Paramount Chief of Pusiga, led the delegation representing the Bawku Naba Zugran Azigi Abugrago Azoga the second and the Kusasi people. That's what you say. Nanaya friend said Tarana John Wuni Guruma on the year or my our Tarana traditional area or also the Kasa Edima Nana Nairi. Now on any D don't be Senipe Duasa. Yeah, 1 year before delegation at Chasomuna ABC Nana Nairi and His Majesty now Bohogu Mahami Abdullah Sheriga Nairi also a Mampusi said woman hene obesi 119 Manhyia Otumfour a family mediation and now so Yakoya Kusasi Fonso Afemoa Naba Tambis Baluk on a Paramount Chief for Wapusiga also the D delegation
wɔn ebesi Bawku na aba ɛyɛ Zugran Azigiri Abugrago Azako the second anan ɛne Kusasefo nso anan ɛwɔ Manhyia kotokofie ɛbɛrɛ a yɛwura ɛne the various factions na ahyia na wɔpɛrehwɛ asomdwie sɛ biribiara ɛnso ɛbɛyɛ bɔkɔɔ ɛwɔ hɔ no afei ɛtɔ so bi ma ɔse Honorable Cletus Avoka acted as spokesperson for the Kusasi delegation, with Dr. Issa as spokesperson for the Nairi and Mampusi. Honorable Cletus Avoka said, Mashibe Jani, Yanya Bayaman Ghana Moa, Bama Yosemua, Tibrekes, Moa, anything when ye or no, and Sebi Okasa, Edema, 1 year, a year Kusasi for delegation by Sansna, Dr. Issa, and Sunakasa, Edema, and Nairi. And of a Mampusi delegation, almost so a no. There also be must say both delegations comprised of chiefs, lawyers, academics, opinion, and youth leaders. Let's say, I said, one more BCC, anom atenkunya nine metre, Nairi, Mampugu, and as a Mampusi for Omo Pon nine, and after the obesi, Bawku na ba and nine. Wɔn mu nyinaa nipa dɔm wɔ ɛbaeɛ no na ebinom ɛwɔ mu a wɔn yɛ ahemfo ebi nso yɛ mmeranimfo alɔyafoɔ yɛ wɔn akɔda wɔn yie ebi nso yɛ wɔn asua mu mpanyinfoɔ yɛ wɔn asua wɔn a ɛde akɔdu akyi abenfoɔ ɛwɔ mu ɛna ebi nso sɛbi wɔn a wɔn ɛwɔ twaka ɛwɔ mpatam hɔ opinion leaders ɛna afei mmabunu nso anamusifoɔ wɔn nyinaa ka ho bi ɛna wɔn ɛbaeɛ na yɛtɔ so bi ma ɔsɛ after spending several months listening to both parties present their arguments in separate meetings, His Majesty had brought both sides to speak directly to each other in a final effort to explore a pathway to lasting resolution of the issues that have persistently undermined the peace in the Bawku traditional area. And I say, Abosumi kakra ya akoswa yɛwura nom adaroma yɛwura ɛne fa ne ɛfa nyinaa ahyia no yɛwura ɛyɛ n'adwene sɛ na sɛ na no nyinaa kɔ bankum sɛ ɛfa ne ɛfa a wɔn pere nsɛnsɛm yɛ Mampusifoɔ ne Kusasifoɔ no wɔn nyinaa ba abɛhyia face to face wɔn nyinaa bɛba abɛhyia wɔ yɛwura anim na afei ɛfa ne ɛfa no obiara ne ho akasa obiara ne ho adi nkɔmmɔ na afei asɛmbisa ne adeɛ ne nyinaa akɔ so sɛ ɛbɛyɛ bɛboa ama asomdwie no yɛhwɛ ne nyinaa ɛbɛtumi akɔ yie na wo nyinaa akɔ bankum ama biribiara yɛ bɔkɔ ɛti afei ɛtoa so ɔse the meeting was held in a cordial atmosphere with both sides emphasizing the fact that they are one people who have no reason to be at war with each other. And I say, bi nhyiamu no ɛkɔ so ɛwɔ beaeɛ a na ɛhɔ adwo beaeɛ a na mentemo wase bia ne wɔyɛ nyinaa nim sɛ bi Manhyia kotokofie deɛ ewiase nyinaa mesrɛ me ka wɔ asomdwie aha ɛna ɛwɔ beaeɛ kora ɛkɔɔ so ɛyɛ Asante kotokofie no Otumfour say to the second Jubilee Hall no a very serene atmosphere, a very calm and conducive atmosphere. There's a uduru hɔ a mframa ɛbɔ nyinaa ɛbɔ asomdwie nko a ti hɔ ɛna nhyiamu ɛkɔɔ so ɛnso wɔ hɔ nom a na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nhyiamu kɔɔ so no ɛfa ne ɛfa yɛ nyinaa no Kusasifoɔ Mampusifoɔ nyinaa ɛkɔ bankum titu mu sɛ wɔn nyinaa yɛ nipa baako yɛ asomdwie ɛna wɔn nyinaa hwehwɛ nti ho nhia sɛ wɔn bɛkɔ so akɔ ntɔkwa ama akra ahwɛ wɔn nkwa adehyeɛ bi ayɛ nyame deɛ na agyapade asɛe ama ɛfa hɔ mpatam hɔ asomdwie biara ɛnso ɛni ɛhɔ nom afei ɛtoa so bi ma ɔsɛ His Majesty thanked both sides for their civility and the maturity and urged them to remember that whatever the outcome of the mediation, they would have to live together as brothers and sisters. Let's say, Yura, Mr. Mekako, Asantehene kotokofie, Eda, Efani nyinaa ase, Oda Mampusifoɔ no ase, Eda Kusasifoɔ nso ase, ɛna wɔn san mo nyinaa te aseɛ sɛ, sɛbi ebesi aba bia, de bepie firi mu aba, ɛfa mediation yi na sɛ nsiesie akɔ so nyinaa. Wɔn nyinaa nka mu na ɔmfa akomakorɔ ɛnyi ntum ɛsan sɛ ɛyɛ dan yi asomdwie ɛna yɛn nyinaa yɛhwɛ tie bɛbɛ biara no wɔn nyi ntum sɛ wɔn yɛ nipa baako sɛ wɔn nyinaa agye atum sɛ wɔn yɛ nipa baako na asomdwie na wɔhwɛ no na wɔn nyi ntum sɛ wɔn bɛka abom atena sɛ anuanom ama mpuntuo ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ ne asomdwie akɔ so wɔ hɔ nom afei ɛtoa so bi mo say he urged the leaders to start preparing the minds of their supporters to be prepared to put an end permanently to violence and disorder in their communities. Na sɛ ɔtwerɛ mu krataa no twerɛ mu sɛ biara ɛsan tu ɛyɛ mpanyinfoɔ ɛda wɔn ano nyinaa fo wɔn yɛ bɛsi ananom atankunya no anan ahemfo ɛka ho baayɛ aban mu mpanyinfoɔ afei alɔyafoɔ ɛne wɔn yɛ aka nyinaa sɛ wɔn hyɛ aseɛ ntu wɔn ahyitaafoɔ no fo na wɔn ne wɔn ɛnkasa ɛma wɔn nsiesie wɔn adwene sɛ asomdwie na wɔn nyinaa rehwɛ eti sɛ deɛ ebesi akɔ bia ne deɛ bɛbɛ bia
omu na nyintu na asumdie eni hene na pepepe nkɔ so na afei Bawku fa ntoma pa efra afei yewie no na efa twa to no character say His Majesty announced that he would submit his report with his proposals to His Excellency President John Dramani Mahama in the next few days. That's a enchekra yewura kɔ bi Asante kɔtɔkɔhene de ɛsɛ nsɛm a otie ne nyinaa ɛne anamonto a yewura no ho sɛ mpanyinfoɔ ɛfa etu a ɛbɛboa ama asundua but de nyinaa bɛkɔ akɔdan na so de nyinaa bɛdan ɛyɛ Ghana mampanyin His Excellency John Dramani Mahama na afei ɔtɔso he hoped that the president would act expeditiously and convene a formal meeting of all interested parties to announce the outcome of the mediation mission. Na say eno achi say ekoba say yewura the proposals say yewura the proposals na say findings na say there yewura no so say hanom ne mpanyinfo mampanyin de to akwam bɛboa amasundua ba no de kodan mampanyin wi a afei yina ye wogidie yewura so wogidie yie pa say mampanyin ɛbɛboa na woto anamo ɛsɛ fata na wahyehyɛ nhyiamu ye nhyiamu nye nhyiamu bi akɔ nhyiamu adimu yie na enidie ri bo sunkum ye nhyiamu no bɛyɛ sabi kusasefo ne mampusifo ne wɔn aka ya wo nyina ho bɔ ne nsɛm ne mu ya san nhyiamu no ase no mampani ɛde die efiri mediation yi mu ntɔkwa ya yewura isesie die efiri mu ba nyina abɛto wɔn anim ahwɛ sɛ wɔn nyina bɛgye atom aboa ama asundue aba ɛnso ntabusua krata ye efiri Manhyia kotokofie ba ya onimoyamfo Kofi Badu ya ɔna yɛ chief of staff ɛwɔ Manhyia kotokofie ne nsa hyɛaseɛ ɛna yɛabɛkenkan a ebi nyina mu nkyɛn mu abɛn nso saa bere yi ɛsɛbi paniki aka mɛhyɛ studio sɛ ɛnyɛ sɛ bi a mediation aba wie nti yɛsi asumasi ana ɔbɛnten ana ɛkuo bi na ɛdi nkuru dɛbi ɛkuo bi ani nkuru ɛwɔ bi aka ne sɛ sɛdeɛ krata akyerɛ mu no yɛwura korɔ bi Asante kɔtɔkɔni ɛgye nyankopɔn yɛ adom a ɔde ayɛ ne proposals ɛbrɛ yɛwura tie ɛfa nsɛm nyinaa ɛde to nsɛnniɛ no deɛ osusu sɛ Mr. Meka mampanyin ɛboa na afei ɔman mu mpanyinfoɔ nyinaa aboa ɛma yɛyɛ ɛbɛboa ama asundue aba Bawku once and for all a lasting peace abɛba Bawku no ne ɔwɔ akɔdan mampanyin na no deɛ aka ne sɛ mampanyin yɛ a ɔno na da ɔman Ghana nyinaa no wɔbɛyɛ a formal meeting ɔbɛconvene a formal meeting sɛ nyɛ nhyiamu bi akɔ nhyiamu ani die ne bo sonkom na edi mu yie paa yɛ nhyiamu no ɛfa ne ɛfa nyinaa mekyerɛ the mampusis afei nyinaa no de kusase wɔn nyinaa ɛbɛwɔ nhyiamu no ase na afei Ghana mampanyin ani die ne ambrase kwan so ebuo mu ɛde ato ɛfa ne ɛfa nyinaa anim deɛ efiri ɛyɛ mediation process yi mu ɛba na ne nyinaa boa ama asundue aba nti egu so wɔ atwɛnyɛ mu yɛ ayɛsrɛ nyame sɛ nyame na yɛ asundue ne Bible sɛ mmerɛ bi duru a sɛbi ɛpoasoɔkyere mpo ɛbɔ ma nyame kasa ma akwasoɔkyere yɛ din sɛ srɛ nyame sɛ wɔn amrɛ mu na Bible sɛ nyame akoma sɛ Bible sɛ sɛbi ɔhene akoma ɛda nyame kɔpɔn nsɛm sɛ sukyerɛma baabi ɔno twɛdi amponyankopɔn ɛpɛ ɛna ɔtene fa nti sɛ nyame sɛ ɔno anka yɛ nuanom Bawkufo akoma mampusifo akoma ɛna afei kusasefo akoma na ɔno antere ɔmo akoma ɛmfa nkɔ beaeɛ asomdwe wɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtɔ dwa na ɛbɛtɔ dwa mampanyin to dwa sɛ ɛfa sɛ yi ɛna findings no ɛkɔ ɛde ama ɔmo a nyinaa yɛaka bom ate aseɛ na sɛ sɛ yi ɛna findings no extra nyinaa yɛaka bom ate aseɛ ne anom asomdwe aboa ama Bawku afa ne ntoma pa afira na bibia ɛnso Bawku san sɛ edi ho adanseɛ sɛ saa ntɔkwa yi fie yi a akɔ so wɔ Bawku yi ɛnneɛma ɔhaw a ɛde aba oyie ne yɛ ɛde aba agyapade a asɛe nipa dodo a ayɛ nyame dea ɛwɔ saa nsɛnsɛm wei mu no menyini sɛ no ɛne ade a yɛ nyinaa yɛhwɛ no nti ɛne nyinaa de akoma pa ɛne mpaebɔ ɛtɛkyerɛ na busua ɛnora nokorɛ ne sɛ ɛberɛ nhyiamu no kɔ awieɛ no mfoni bi ɛda fidie so saa bere yɛ na ɛyɛ kusasefoɔ alɔyafoɔ afei mampisifoɔ alɔyafoɔ wɔn nyinaa ka bɔ mu ɛde ɔdɔbɔ ɔdɔm na ɔkyeakyea na sɛ ɛfɛ paa na sɛbi ɛnyɛ Manhyia kotokofie ɛna wobɛhu saa adeɛ wei ahemfa ɛna wobɛhu san sɛ yɛn nyinaa nim the severity of tension ɛne mentema wase ɛkɔ so wɔ Bawku misunderstanding ɛkɔ so wɔ Bawku na so bɛrɛ nyinaa ba Manhyia kotokofie na wɔn yɛwura nyinaa ɛtena ase face to face na baabi ɛkɔ so no afei na wɔn nyinaa obiara anim ayɛ asomdwe yɛ abirɛ kɔ anam kasa wie yɛ ɛho sɛ alɔyafoɔ yɛ ɛwɔ kusase ɛfo afa alɔyafoɔ ɛwɔ mampisifoɔ afa wɔn nyinaa kyeaeɛ na wɔdi nkɔmɔ sere a na ɛsɛ ne nyinaa kyerɛ sɛ there is a sign of victory nkunimdie ɛnam kwan so banti ɛsɛ nyame sɛ wɔn amoa na Bawku ɛntɔkwa mu ɛto ntwa ɛbibi anya asomdwe na yɛ man Ghana ɛntumi ɛntumpɔn ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din nti amen abusua ɛtumi yɛ quick one ɛne yɛbaeɛ a yɛde ɛbɛso mo medin ɛde kɔbena wusu kae sɛ nnwumako bi adaroma ɛne sɔɔ masene ɛma mede dwumadie ɛbrɛ ɔde yɛdi kan ɛyɛ Obi Trading Enterprise yɛwɔ Kumase South Central Junction ne serɛ abusua wopɛ atade papa
open papa any perfume papa the whole Ghana ye ba kope and one obi to the enterprise or South University Junction bronya ebe ho e de koji entire papa ye koji papa the perfume papa ye di go ho am say ho perfume di go na am airport run about obi wo ebia Mr. or Confl na wate ti so di go na bantima obi na be say so fly na wate impere na pe de call na koji de bibia enkoye information so and American for Better Grace Financial Services the amount Ghana for ya more America Ghana for ya more Canada Better Grace Financial Services intermediary financial group ya wo mo ahwe braya wo bo sika ya eba wonsem na ko ba se busua Mr. America open insurance company papa bi ho abata no financial company papa bi ho abata no no ani Better Grace Financial Services so tinu omuntu na ma no bibia enkoyi information number na etwa gu no fai na frame ya ma me ohna ida na kosi na twetwe nkomo na bibia enye asumbi afi mu a ebi ko amuni America na Canada biem but mo won krata mo ho krata ya wo mo ho no musie sika wo ho mo japade wo nya mo se fata se mo Better Grace Financial Services to na mo Better Grace Financial Services and also financial freedom for everyone na busia dey chat to kwam se wo hwe me na wo ti ase nam na wo pa abrante bi amande aye boat ana wo ba mawa kan na amafo ta ebusa me pa nya me adom abrante bi obre ne ho ase esuro nyame na onye basabasa kra na oye dobani ekura ne krata nyina na minim ne di ne ho adanse pa busia epeti ase na bi e de aye boat e de aye uber kai say yes ensa enye adwuma any coincidence ntimi so wo bibisa wo a na ofa me number number na etwa gu wo finance no afre na na atwe nkomo na fe mi amakonti abrante na ma na wa ye adwuma na de ama na ono so nsa akwa na nya bi e de ahwe abusia me di de kwapna busu abrepa mi ebusia nyame nka ho makra bye bye